Show for motion baby a wa hwe bia ye mawo. Is it anopa na anwumre? Wo say baby a ye won. Baby a ye won ntu so we anopo. Say ye wia because weather is the same. Say ye sorry yetem sa pepe na by the mete. But say me no ka say kobo almost 12 into the me na ma ha. Baby a wa hwe bia no. Ena dey ya ba be puemu ewo eye ebri konkonu. Yes, ebri konkonu e ho ene ya be pue afi. Eye Okuapehene Nkabom to no ene eye the Adonten division no aha ena I think say odi bibia ebewie ene Nkabom to no ohyase efi eye Ankwadobro. Yes, from there bansa home and right was pukrum and then ye bibia ewo eye aha enom na no kware ni inside what they don't go there. Na then it promises say ebe ye ne anu okra de. Said Okuapehene kire no it's all about unity. It's all about unity. Say nkabo say mpuntu beba enam Nkabom so. Say bi nkra ebetumi epeja as a people a eye Nkabom Okuapman ene oyisese ochina oyisese ochina chi oyisese oka asemi meye me de pa to me komanso o se enkanteto no na ye ne nanom ko eje nsase ene niema na ye se wode abo ho abodin nanso ene yanko nye nsase ene ne eye Nkabom ene ye de pre eye development ye de prempuntu ye de pre niema pa ene ma ye nkrofo enti ene de Adonten division eyefe into the Pod Media Network. Sena de bia ye na mamuno. E be making sure say any behun mun so mo ani behun. E be bring bibia live and color. The other masepa mu keep on following us. Any Mahinia or Shapeni for any Benina to suffer in a Osha. Your member named Nancy to move the video. And Rebina, as a usual, Mama, na mama sa akwenya no be ogo bia be chipeso chia no nti no bia chia no fefe yes ewani tuma yema onye kese ojo to ko ti so na wa na nya wa akora wo na bo tu ni na ase san sem tanin si yedi amamfusu ni aka tanin ni yalo jam brete ebesi anu na Okuapehene edi na e borwa breni enti yeni babem sabri na santen ari kami ada morban panin ada morban ya eni nizongo nanado me ofemoni edi ampe
ɛyɛ alaji salihu saraka ɛno ɛna m'ani gye ho enti mpɛni adamoroba mpɛni nana ɔsɛɛfo akyi yie no isianam ana mpɛni wohɔ sɛ ɔrekyia nananom nana ɔsɛɛ yɛkɔ sɛ sabri nananya ana ne bane ana mbegi wechia Okuape mamina na wadi mu ngani onyam abata amachi enche ana parapafo ojina ho peksa akrasire Adonten kinam ono so Edi
You do know about children, near to my name, yet to be answered. Yes, sir. Na Yamanakara. And the sea and son emotional Okuapehene na bed na was a washer no man Akwaba Nessa. Nti Akwaba na woman send your man in your mamma quantum. Sanity. Papa Yadawasi, our Aquina, Odiama Yang. Yes, Jumedi, better when him actually Yang. Yabon Pai said, Bibi Biara, Yababe Yawahi, a day in Puntu and kind call or door, and in Nkabom, a breakon man, and you grab a man, and your man at Edra Yamun in Asia. Yes, Bibia a year of 1 of 1 year, Bibia a year. Ọbọnefoɔ no nsusu yɛ yɛgyina owó sɔre tumi no etwitwam wɔdɔba Yesu din mu afei yɛsrɛ sɛ ɔbanbɔ wabasa ɛne otumi bɛka yɛn ho na yɛwia yɛbɛsa na da wase wei ne yɛsrɛ ɛwɔ dɔba Yesu din mu ti amen. Yɛbɛna wase mo mayɛ mo yɛ nsɛm kɛse paa sami yɛ Oh, so as I see answer. Nanatari so, Jantansa, Okuapehene, Potasamsa. This was not a Russian waters of your more. I was a pimpin, Tippy Kusu, Kokna, Kunapas of Fabina. I tell you, son, Yabedia, Otutunsa, Abunadinsa. That's what my plan, they are from now. No, please, and you. And they are from then your body. One way.
yɛkana ne bie na yɛyɛ wura Okuapehene wura Adonten wura ɛnɛ waba ntrahwɛ awɔ Adonten mu na mo de sɛ bio mo de sɛ bi bɔɔbɔ yi ɔba ne ntrahwɛ ɔba abɛhwɛ ni manfo wase akɔ yɛkana afi ɛnyɛ wura kɛse ɛyɛ mfi ɔha abue yɛhyɛ ase wɔ Okuapehene na mo de sɛ bɛ de no na mo sɛ hyɛ Okuapehene na kɔsɛ bufu ɛne ne pɛyere Adonten wura ɛyɛ ɔto bɔda kwasi ɛne ne pɛyere ɛna mo hyira wɔ na ne yɛ wɔ ha obi nana no mo hyira wɔ mo ɔbɛyɛ akwansidi ɛbɛyɛ si apan ɛbɛsi nana no akɔ mo de nana no mo de sɛ bɛ de no na ɔpɛ wɔ yie no wɔn nso wɔpɛ wɔ yie ɔpɛ ne yie no ɔmo nso pɛ ne yie mo wɔn mi bia ɔbɛnya no ɛfa Nkabom biakoyɛ ɛfɔ ma so twɛ wɔ Okuapehene emu no nananom ɛwɔ ahemfi ateam nananom nyam nananom sɛma nso no mo mma twitwam mo mma efuɔ na nananom bi bia ɔbɛnya no afa so bie bi na ɛbɛyɛ busu ɛsane ɛwɔ nananom akɔ amere nananom Nia ogyina aban anamu ɛyɛ MCE na medikan ɛde no akyia wo kyerɛ sɛ wo ma bia no ɛho hia obi biara ɛno nti ɔde ne dwumadi biara to hɔ ɛna nɛ waba ɔne ne dɔm so wobɛkyia ne sade a ɛyɛ honorable MCE Paul Osan yo na MC echia no na ye papa mo asofo me nyane tie se ma be chewa hagie na modi yenim se wa hotere ena dwumedi no ene ane owura trayenchen krawai yenim se ba yesa enti papa no asofo mo so mo sorry na mo fa ensa na to sayem na mo chia yewura yo see the other channel aye Apostle Randy yo senia emere etiaye na yewura ene ye de 3 on the yen atna Adonten ya be ye bibia o hyeso ne sadia na mesre atiame anampo insana mu bi wa ha na ambrasimara na senia be ye no se ohene de nehimia na nama mode ensa to nsayem na machia yewura Okuapehene enti obia enye krado na yenye no ohyeso anu nti wa ha intempara na yako adamrobe anoso mesre intempara
Hello. Abetre. Mama aha and get the line. It is a 1 year or minute. Now we are him here. Who do ha? No one once. On him and your him here and the Bakabuchi. Now, Mama, I'm meeting on a confirm. Or Tiami and Miti and Yami Pin. Midiama. Hello. If you are Nayako Jankama Pachomo mani yo shufu yo no odiama nentamano emra fem ameti Jankama na yenuanom ketasia empediase account ketase pachomo mani ya no wano Kitase akono na miamidim a hwerase anso eniso a hwerase na yemianom akiesin anso ediso Ashrase Akiesin Akiesin na yemiano ejementi enso enye krado ejementi Emeti Yo, see our Muslim community, Muslim community representative. Achaw Mumra, Namon Fansa, Emetu Sayen. Yemiano Muslimi ekwe na yebema yemiano konkonduru
KONKODURU. Se KONKODURU kwa na afedi Almighty and pray. KONKODURU. KONKODURU, the host. Nana, I don't say I have a train on me. What do you I can't before Namaba. KONKODURU. And that's you. KONKODURU. KONKODURU. Yo, this idea na the host is opening of Smedium. Yo, you need my coffee. That's right.
wa ya de ma ya bebre wo so mo dira ati na beto Adonten ya ko dukro ya ko sama tia o ma fo ya ba ko mra ene ya ya wo so ha fi break so egamenti kitase ya kama abresi agree akrasi ene ada obe nene se ene ira sofia nene bi mo ma no so be so bi ba sina na ma share mo so ene obi ti ya no to papa na ye fi ene ma pi ewo ene ti when we go na wo we wo ne fi nasi akona yeso eje betu ya na mo ne ya ye si ya mu ne wo ba yo ti ya da wasi asi ya no nyam to hina mo kan ko ba na what is 200 years sana me kan sana ko fo a chere mo no antisa ya no ya kasi ya ko bia akwa ko nya to ko bia akwa ewe na to ko e ba de kan yo ya na na fi asi ko 200 years to hini bia wo so ai wa se de so bitu akasa wo kan ya na na mai de wo ye ni chichi ya wo hu se na na no ti se ya wo ye ai de to aba bi men no e bi frisia ai 200 Adonten ahani ewa Adonten ena yere so buba na ya kai sese Nkabom ne tumatuna Okuapehene ene atrasa ba problem ya kokoro bi ayi sana me pesa mu cheche ni eye ni ye kokoro bi ayi toko ayi na kwai ano kwa waka wa kwai na ni tina so ni bi fi glass na ko di cameras ye to ya to ko bia ma to bia ma besine to ina say 200 years e kai ni ananan ma ye ni ya trawa ni ya kabuma be putse ni ma be ya fufu bia yo tene ni ibika de na ibika ya krana ka fu ya nyane kese and for 200 years, the way it is, the local soul, the Hennepin display was so to cry. You, Taffy, I even put to a dino, an announcement in the back, that's which as well, we were about. Then Mako, we out to grow over your mouth and wider. Which a year in a kayak, I'm under it. General, get to a month for car. Mani wo cry to me benasa amani pet me ye na ya kai ya ye na no ye enti ura said what will you have them say ne they cut to Adonten ye we are ne ye go come try class pet bye bye ye no ya Adonten ya se bi na so ye go find so ka ho wi a na me do ko do Yo, I'm group. So no try by somebody. Ever come. I say, I'm out from by Sina. Actually, to my a traditional cancer. And you want to hear me say, Waba, episode 2, new possessor. Over to solve, over to solve, a chance of the command. You will send a weapon. Wako ni fa ako beku jase grunti na Adonten na aka enti brada no efiase na sound na ne bi kumani nyina na esanse the bro yew ewo ye mpodu anenti ebi ka ko se no be hu obi a go se o kai kana fu do cheche ne mo chira o ga se ayen sound mu fi akwai sabana yin asasa ne je da kufi ya tsaya da bro ne ya ba sa san fu e be sia aye efi anipa esin sawa efi parkono esin sawa na fe do bro fu e ka
Adonten brother no na nya de ketewa ye wie ne sumra won a wofi edipa anase kosude a bese kodupo akofa obu adaka e ban sachi ekosi kodokro hire menu wa hanra wa ma so wa ba ne ene otie kro wa ma nensu menu dede man bai ebisa e bai aho eno hene ne chiye ne epim wo nyina bai na kan kwachi etimi ama bia nte amane ne yakra aniti wetu ni penima abisi ane akese Adonten mu no ye nyina ene ye wa ha ene atabro be fukra ye ti kakra wo kakra wo nyina ba awona wo nyina kakra yo tina jese bibia ene I set this damasi somebody ombu ama yemura na wo nyina obesia every hands kokono yes actually some more when you come as a citizen you are not yet committed then you call the crap and you send it to you if you have to have a sack or sack if you have to have a walk on the mind I walk on to the I had a more home by and I know see I also you know I see you're a band now and say anything I see is good in the soup. That's an assembly room somewhere in the world. You like a subject. You, but we are never be a super paper. You're very soon. Now, why you are hard? I won't know you contract center. You, African Babis, the contract center. There you got among eyes. And Casa. Now, I have a fair, you're very soon. I can't myself. I am fair. I'm going to get a photo. And to say how we the can you I have a game from our fire. Yet I was papa. So, you know, men never be a dear to say about it. No, I didn't, papa. And to be glad of him. And then, you are from our public. After I will come. You will tell what I did. Many Aruka Waka Yachai. You ask for Kwemo Atene. Saturday, I shall be home. Until then, to Yura said, I'm on a papa. And Yama, Obayama, Adonten Mano, I saw ye any debris. Adonten yemkuru akese ti prebusu ahwase ene eye atwasin ukasa Adonten hene tiso na edimu esi pepe se osiade yo wo ha entuni emanu bibi keke Ibrahim sem apua na twi Otia I would do so free. The home one I come fear don't remember. Say your baby. You cry, yes, son. A sort to. Yadima, say your. Let crack. Yembo, my day. Emily, Play a bit of crowd or one muscle and Sana, but I could just share the open. She said, bad on Timema. I sit down to go and I get them all. You see, said they get a celebrity, say what I don't remember, what I say, that I was it. Yena, good beer. Watch us say, I one shining star. It is a big player on the name one. Or yeah, for me, so could be
enti minute baako pɛ ɔbɛsrɛ afa akyame so na wɔde ama yɛwura ɛde ahyɛ animonyam ɛwɔ ne mmɔdemmɔ ɛne mpo wɔbɛdu Adonten no mu enti ɛyɛ Mr. Osei Mensah Joseph megye bi sɛ wobɛgyina ha nanade ɔbɛka n'anim ɛno nti Nana any name penny issue honorable MC from Adonten Cafe or and then another was a mean for any asset for the Shemo. It's Yamuna Pancho Ikuya Regional Hay OMG Foundation. Osei Mensah Joseph Foundation. Now, the entire Israel Hano, the digital area. Now, can say, we say, Mama, Mofrano Point. Now, you know, say, Mofra here, it's as youth, your people, Okuapehene, Epatamoha, me, KONKODURU, and me free. Eti Okuapehene de share mapa. Say afi etwa mu na ye botai ba ko pa ye di eboa emebunu ewo Okuapehene ha. Ye friend OMG Soccer Fest. Foundation no dwumadi ba ko ye foundation ye nneema bibiri. Ye hwe apogu den sem. Afi nso ye hwe human science, yes, Mebunu Umputu, Anna African, ya Obonicano, high level advocacy. Omano a bigger, so yes, it's me accounts and a mao. Into Yanamo Echo Nana Osea dear, your Akufu, the third or Colonizing Echo Sren said, Anthony Shra. Yes, so the son said, not your part of your soccer fest. Na, Edgy, I want to HTI. Yes, right. H.N. and I catch her and say, it's not to go yet, so that's what Papa. A Mebra, Omushiamu, Omukodi, football tournament in Ujumano, Yamiadum, Yenya, Bipri, teams akɛseɛ a ɛwɔ Ghana ha afa wɔ na dwumadie no mu no yɛnya nanamfonyi kama ɛno ɛna yɛte sɛ nana ɛba bepie mu ha pɛ na yɛsi daabi yɛyɛ anuonyam hyɛ adeɛ wɔ yi ɛmfa nkyerɛ nana sɛ ya ɔyɛ ma yɛ no yɛnso yɛkae Nana Yanawasi Bibri, and now Waho Fama, and then one of Hobebo Jumano, Emma, and Nibibri, Ebi Jumanity. And I'm for you, we are one David Bri. They will say, now Okuapehene, my Plura, crying the soccer for the chair, now and there also be answered the Chow at the home, Ebebo. And the pod presentation of Amanana. Na yasrɛ Nkabom sɛ ɔto no nkwanem na waba bɛyɛ hyɛn star ɔde na bɛdom Okuapehene no yɛ nkwaraa a yɛaba nso yɛnsua no ɛyɛ bi na namɔ akyi yɛyɛ deɛ ɛbɛboa Okuapehene ɛno nti ana yɛgyina ha nti
Yes, we are sure. And no problem to me, baby. We are one sure you are moving now was saying, yeah, my man, I had to over say yes, we sure. Baby, dear, I know only a pan, when I show you. I got a protein, young I said now. What day you did? It's what it is. Oh, you know, Namu and Air fell, my so. Yet I was sipping pray. Yet I was sipping pray. So when you're your leg, I want an another never. Namu to your phone, and my enemy ever knew. Namu, you be see that. Big brave would be that. And then Mama, you're going to be the store. So, baby, I know to be by who said man obey. Not just what to go. On to Papa, go bed. On Apple, on Nana Sadico, feeling summer. A year may affair. Or baby of a fashion. Ah, obey yet. I affair as to be paying. Or two boring year with that. Or Babuti, I can say, I ain't in our affair. None of our requires. And when you have a count of one, yes, I told them, yes, I'm sure. We are not sure any Nara, more brain, would be Pierre, when I make sure I'm not sure. I am four, I am mayor, movie pro, I'm not back, and never go through. About my dear Apostle, I'm a China and that's my affair. Yes, we are mentioned when I'm yet I was a brave. Yes, sir, so what to say. Vegetarian food, what on us sorry, Adonten man, and Nancy, yet I was I go. Ahemia asidanu prepo. Ababa tata bi wa ha. Ono so bedan ho adi na aka ahemia wa asidanu prepo. Chiamo. E per ma ciao, a quindi è di trabalho per me un hanuma, ma famo e nyamwe. Perciò mi c'è flyer mi kiteya. E miss eminence Ghana. E da o Florida e na me call audition. E na nyame ado ye fa. Nti na na me mpen fa mo chiamo. Mi tina mo ni mo a. Mi pesa mo be boa me. Na ma tu aba ama me. Na ya di ngini aba ko kapimai. Na project a me pesa me ye ma ko kapimai se. Sa mo tu ma na mi wini a. Me pesa me ma vocational training. We will be a cosmetology school. Nti mi ni sa adwuma. Me na free vocational training na will be a ready so say on fi ansa adwuma. E we kwa kapimai. Nti na na we the KONKODURU before. Me share say we be for see ama me. Me ka mo share me flyer if you have ma. Me want me code no ha. O dial *920*55#. Na try and miss eminence Ghana. Adonten Odiama, Adonten man, and an armful. See, you can bring me some countries. Financing, you must know where to work, you are going on. Also, on it, I say, also, my name I say, Nancy, very. Ahonfa ni ehyehyei ana ntotoi ahom se bibiara adi ama nso yum apai esa yedi amoye maani aburo na abi na nti aseso na adamase na me hira na yenkoso nsom ayesuma ibenya so hira osumu wade osumu ofaso na osumu hira. Ese mingantre musi. Sani ayendo asokra wa Adonten mu fa. Obekọ so apagyaw afa Adonten hine so. Wodi apagyaw no manfo no so wodi abaso. Bieu, o se social media sama obekọ so aka. Osremo. Wonsi hine o social media. Wontu hine o social media so.
bio nso o sɛ fi afodan repɔ ana obira kyerɛ kɔ yi nsɛm a ɛbɔ okuapoma mu nyinaa nankasa na ne mpakamfo ɛne ahemfo baa bɛtena ase na nsɛm ne baa nankasa atie na ɔne ne mpanyin animanim na ano apaapa yi wodi fo wodi bi mu ɔmaka wɔ hɔ na yɛbɛhwɛ nsɛm a ɛba bɛdu yɛ m'anim ne nsɛm a sɛbe yɛbɛka wɔ hɔ na afei mu wie nso a nea wɔde akɔyɛ adwuma ne nea wɔde mfa nyɛ adwuma no nso yɛhu na ɔkɔ so dam ase sɛ mobɛnya no mu awerɛhyɛmu na mɔkɔ so anya nananom mu nso awerɛhyɛmu ne anidaso sɛ ɔsom ne yɛresom na wobɛsom nso a som fa no wɔdi w'anim no so na ɔne wo nyinaa nkɔ na ɔmfa nkɔma yɛwura Okuapehene yɛdam ase nananom bɛdi akyi baeɛ so yɛn nyinaa yɛafa kwanya so dam ase na anuonyam hyɛ a wahyɛ Okuapoma wɔ Okuapehene nananom nhyira yɛdam ase yɛdam ase baabi sɛdeɛ yɛaka no no nananom no wobɛsɛ soro hɔ yɛwɔ aduane wɔ wɔbɛhwɛ mo kama